Dormaahene ye program ono ankasa krom abonofo anyomtofo se odi ombaye paade de bi sanso ohu talent bia wo mu adonofo anyomtofo nso kɔ se Alice ye hu se na Dormaahene promote buno language no ebono kasa no ode okɔ amaman so enti yenso ye to nwoma ye to ne buno enti yenkɔ na afa yenkɔ kye na na nya na na anim adom na na nhira na bi nso ye so nso a ye kɔ a omuma ye kwan eme ye nchia no na ne ebono na mu promote ni sei adenti na Dormaahene be ye program na wakofa Kofi Kinaata wakofa Stonebwoy ene won na ekeka Kwabena Kwabena amu omabebo show mi ho a ye babono nso a ye wanyomtofo akukudam e wo ho no mo betimi abo samre de Kooko abehwie nsemaguo enti meyare o meyare ene ye panie Kooko merrew Muhwe TV so ni mesoso be subscribe video yi na odi adwenche na to no ahye amodofo bi anya bi ahye abusia sa okai a Kooko meyare edan merrew fufuo medi edan panie aha nti obo anyom na beje ntira ha yie panane meyare Kooko bi na ma no oto obi na nkam no oto no obo na ose ono de wiase obaye no ofri buno enti ne buno kasa na om kan hye Obeka ma wiase ni amanama nyina hunu se wonu Kooko yabunu ni na bunu kasa na ne oka na oka nso obeka ma wahunti wo bɔ ne nwuma ode bunu kasa na ebo oye bibia bunu kasa ne sanse bunu ne de ompese beyira afri Ghana enti otena ase di na ose bunu ahemfofo ni nyina wo hwa na Dormaahene ni nipa oka bunu ne nkasa mu no wode bunu ne kasa ne kwa akiri enti so hwe se wode bunu kasa ne kwa akiri na na se aboa no enti ono so Kooko de bunu kasa ne bonyom na Dormaahene de bunu kasa kwa akiri aka akire wiase amana manyina na kire se ene na Dormaahene promote bunu kasa no enti amana ne giye pa enti wakoye bunu ni die na se wo se onya akwanya no okɔ na Dormaahene onkose sebi okosiriska debi ono no Kooko sebi owon bibidi ena onkose okwa deda na akoye bibi ani debi onkofo asresra na bibisa na emom sede kwanya na Dormaahene fa so a abusia o promote nyom no o promote bunu kasa no enu na ama na anya kwanya na age se opese okɔ na afi wakɔ na Dormaahene na se ne ayefe na ayede na omumie nu nyine promote bunu no okwa no se first one okoye empanyimfo abewo Dormaahene fie no ba ama ne kwan ama na enwuram second one so sa ba ama ne kwan ama ba enwuram na third one so second one okọ no oni eye Lilwin nyina na kwa odi kan kra koja Lilwin ye Asantehene ono no Kooko wo yabunu ni enti odi kan kra koja Lilwin okoye ne se na Dormaahene ada ena o se na Dormaahene ada wote se na benya na enyane Lilwin ba ye de ya na Dormaahene siminie ma sorry no se adenti na me ya bunu ni no ma ba mo se na Dormaahene ada matena sia twen se na Dormaahene be sori ma na nsori Lilwin ya Asantehene Lilwin ba ya na Dormaahene awada no watimi asori na ne die na ye ne honom se ye mpanyimfo na hyase ye kataje ne girim dia ene bunu kasa na wahwe nkwa akiri na bosia ensam Kooko ahwe agu no timi se yes ensam hyehyɛ na kemu ensam niema ahyehyɛ sumu ase ana ajima badu wechawo menana na mabi koso a kofo brani yuso ana ibi awadwen koso ene sen ana ye okron hawo abono fa yeso ye nyum aye promote ya mo ye bese nyum bono koso bono kasa na meko yasi na ayo twro bono ya kontokwa for almost 18 years nana banana ya wo so no kabono na de bono ko wiase kabono ba bia be ko jeje awo kabono ba bia ye ne jihu pa ma fight se me banana ho abacha me na se me na mpo ni keke ma ba ho 3 times bia ni hu na mpo na acha no me ne Lilwin abanana ho e be lu na no ada ya twa no ba Lilwin ba no be kunwane no ma me ko chia no be de be ba no be de na ada me try 2 hours ma hu na me ko 3 times ma hu na ada de bia so na wo kan Asantefo ne otumfo ne wi asem na se meburu ni maba na mama hu ni na Lilwin ba mama ubi me ko chia me na de a e se mu hia hoho mo ja hoho na ya to nyom okru ha yete ha wo bo show
Kofi Kinaata no hia no abono form wa do hia bia wan frɛ wasane boshu afre Stonebwoy wo birthday on samna message so ya de ye hu hia na mo frɛ me a me de bono to no ma me broni ba de hye na na wo na na me the free SS OT typical Dormaahene nana mo frɛ me a mo ka che sama me coins me show no me nothing free Accra me say ko show do mama because of mama coins nana the Accra mo smart me nim e bia wo hia me because ma ba ho pa cha sa se me hu na Accra cha ke ma nyamre na me ame nana me ti me ma chia no se bi wi ase na so na mi ya banana sa want you say what so I catch no enyen kranche nana se bi una na no me ti ma won chan no me di komo say yes nyom ne ni to nyom ne ye promote for 20 years me promote bono ama wi ase ne se bono na me de ye nyom bono eso me hu me na na kwa me hu no social media na ya ntokwa ana Asantehene ma sa asemi na no Asantehene amene ne ba wo le won ye ba wo no wo ma na kwa ma ne ba chia ba me a wo de chia kwa ma ti ban chia nana me ya pa na kwa ne me ka no asama me kai se me boa ya me twa me ka asa no kwa so mo si kwane se me ne ba to mo ye sa ba de ekoso no nana ma se wo di 60 years mo frɛ me amusa ma me kwans me ma me ye show ma se be ye jimi fo nye obi ana kyerɛ me nyumto bono kasal me chu se meto bono nye obi ne force me because me ta se meto bono ne me ye bono nana wo manage o kasa ne be bia wo jeja o kasa bono ne wo ne manage ho kwampa ma me an hye mu nkranhye ti me hwehwe nana na ye bibia se me hia sika na me hia bibia fi na ho because me am okay nana ba ma di yawo ti me ye video yi ya aduana ba 77 prayers a me ya broni ke ko me ya broni pa ya wase na say na o kasa mo me o from you because of say you am to no ye wrong mawa any you na me to you ma wona o yire o you to ma youth na o ya do mo no o kro man na me to mo nya o hwe o ahene a o to a o say you am to ma meto no enye nyuma e make sense to you na show na o from no on kwana o wa show he kwa be do na he na da on ka show no you too o ma e bon you mo ana ye de mo mo do mo ne je ho na wonim ya te mo mo ba wonim ana nyem so no sabi president sa wo ya bruni asa wo ni Kooko that's also me mo nyansa nyima mate wo no nyansa no o de na wo yi bia na wonim nyansa se sade Ghana fo baji watum no anya so ba chiro mo so no nyansa ba ba chiro mo se o mo ni age le wajibi fo pa o ya se nto bi tika bo shi na kwa ba ade Kooko mo nyansa no na wo no nyansa ba dan ti wo mo amukala lo be so o ka bia o kan ho bi nyanka nto esa do ka bia mi ka so mo ya jimi fo o mo jimi na ebiti o mo sa ba nkwasa no o mo sa wasam o bi sa wasam so so bi tiafu aka den say ana ni tiafu sa mo so waju bon ka diko yuti enti ene Kooko yare we de wonyale kra Kooko nyale nti wonwe dan we de o se Dormaahene ena wo say odi ni 90 form na niema bia nsem fata no ohun ko se bia na Dormaahene ennim de ekokra ebi kra mpanyimfo no kra nkwa na mane se Kooko aba ha enti na Dormaahene ntimi hu se ampa Kooko ba ha na se Kooko amba ha enti ne na Dormaahene wasuma chiame ani masem ko se na wasuma wose wasra wa buno anyomtofo no nso benso be wo ho pa enti mumiem promote buno kasa no se de be promote buno kasa no ono no Kooko promote buno kasa enti ye promote no muhunu sana na monso ma showcase wo mu ama Ghana nyina hunu enti mu bo show na ma ba befere Kooko ama Kooko nso abebo bi na enya kakra de ato ne aduane adi esan se yesimre bia mu bo show mu fere Kooko so mebebo show na mka se Kooko ne price da form ma befere ne sa kekese mebo show mi wa mu franyum to fathers ni trio muka enti mu mfere buno anyomtofo no na munso muntwie omuka mo show na muntwie omuka se de mutua bi muka
munya ne sa pepepe ba sa de a ene abono kasa ne be bekọ akiri ama bibia ye kama monhwe TV so ne ohwe ye ofe ye wakono ye wanije ye bono kasa ne meken enti bono kasa ne ye de ekọ akiri ama bia nso atibi mo so for da na adwa nam je medwa unya subscribe mo nhwa o ya ka achi subscribe insem de wan sem Paul de coach kobre man eje ntra ha efra tifi bobo ya de kosi anafo eno ena ya ye de baba sommo emu anigisem emu eye amanyosem ene emu arehosem ni nyina ye chechira ne de aba besi ha sei enti fa adwenche ne to ne share video model fo binya bi nhwe midin ne mebo kire wo no nana ajiwani